say, I come back on phone come. Sir, and I'm going to come. I'm a go for you. No, correct. And to have a takracha, waffle now. I come waffle now, I come waffle never grow. Do my have a takracha, waffle now. Waffle now, I come waffle never grow. Do my have a takracha, waffle now. Ah! Our cherished viewers, I welcome you to Kimanku TV. This is your favorite darling boy, Argentina. And if this is your first time, please subscribe to our channel, share our videos, and also don't forget to drop your comment. Sukodan pesa minkuyo apato ego nkuranye na ankwanso nkure me krabahwe wo mumrante mumme banyina abankwanso ade be musuo kodan na esane na ho apato ego sabe yakoba nyina gina sikaso nkwatente ne hia sabe yabekwa abai sabe wanya bia utiti sabo adware ti o sere ho ada mata nkure echi agina pa ade be so ayenkuni die ipa busuofo wo pesa minkuyo awadara akokọ se wonde ebehwete Oma nkure ntimi nkoma na benya ne beta ba mu adidi hu se usane pa mu anfa nya okra na opiafo na masan na nse bi obazi apiafo sere wada Monica sa ade ache bi o pede ya bedo ewe da che wanda buru mo ade ache bia wa wo de hye obekra mo so wo tukware oba enso sabe wonti ngase wo ba no wo atwam akokwa so kitani nsam akokko ni nsa pantu ha so me na wabo ama adwuma he aye nkunimdie na sabe mpira duasa wono so anya ne ese ne fata ba ma ho adi sabe yakoba nyina gina sika so ade bi akora be so bia o man nkunimdie o mmakure me ye kra behwe na sabe mu mbrante so atima anya adwuma ba aye na sabe nipa da sani a wadare ba ifbon sem wonde otifia wo se menya nka nkurai ana kure ntete mpansam ana se mu mbrante kura nya adwuma anya de gadabofo wada wurumo kina mankwasi bia obi an kan ho o ni sika ta akire hunsom na sabe hunfam wa maduma mre girigirigirigirigiri ono to anya kraman kase aba mo ho adi na mansan nyina hu se bibi wo ba bi nipa busuofo de be koma ala mo kraboni wo se akure ya adwuma me se ne de agadabofo yi te agadabofo hu so no mu ahunfa no nyokana na opiafo dari pa hinde mu mani ni nchire ni mago sira nwa da o humoni timpa ya ade bi oboso bi anya nkunim die sabe o ko de kan nam o fara bi aka misira nwa da humani nshi akwanshi ada na ni ba na ba chichire wa so da akura de ni kokunu die kada che wada wuruma na utunu funu anya di anfa ni jama daga bla kunin fa ni nyaka na opiafo Monica sa Pia. ade bi akura ndo so bi amana nyankunim die sira da kata che wada wuruma no muso na akura nyankunim die na sese de bere ndoso oko na oba ni nyina agina sika so waba obediri huntumi kama ni sika sam nya gidigidi aduma mra na mansan nyina hu se bibi oba bi sira wada wuruma tabi akura obedidi oba numo ogina hu so o mma sabe bibi mfa dua se me de kan nukura mpo
Yeah, so me yes on for me say sa kwanzama nyina chia me ba mo na adwuma nso yesom na nanom yesom mo soma yesom nti na ese ma bediri me mamaduane sa se na ebe ya adwuma ho ye nyina so somani sa me na me dia me hunu bia me hunu me nso hunu de na di kire me da je wada mo ya obasia no peja ho e wada wuro ma na ko en papa anya ko ketwa wa ko onka se ho ko ye wa ko pa me se ma akoko ede ma ho sa aha wada wuro ma o se me ma akoko mo aduane hwem na ko enwie ye o sira wa ba su dia uma mirika sira wa da peja ho ahwe peja ho da je wada wuro mo peja ho e tebe na o ko ba nyina ko skani sani me dia bina ho me no so ne na mo o ko ba bia ho be ko bia wodi ho achi me di ho achi o ko achi fada me ko duru ye o mu se wan te men kan de so nya buapayo kra wada na wuro be ma duru so ese de me ba fie sa na bia ya kama ensapan sa sare mpie nko aja ye tie wo wada wuro ma ahwa ese de ma be duru fie ndie me ma waduane di ansana me pie akwa abontena te me srew ma ho mene so na ewura yesumo mo kan ba nbra jem kada che wada wuro mo ba se adidie ni anom na ekọ sabi wa didie wi won tin kasa hu nom suo tani so attention point o de ma ho mane so nya so kase mane sabi mpredua nipa mfa ni bone hwe no sabi bedu si ade bia no a afeni abayifu asom se we make criminal kada che wada wuro ma minim se binti sida nipa bone ni a won pe ne se nyina to jo piafo konfo kwaku ha yi ya fa gas mira na ya nwi bie se adidie ni anom gwan ye ti frekope minua ne nti de owo bia ya me de me wo bia so ye den eye ne de nti do ene nka mumu ne ye de kan bo ma ye no so mbu a na de bia obeso munye nkwanim de wate na sebe mpira duasa ni atamfo nhihye se wontimi ye wonya ma ne moro so na sebe won kwa na hia tenten sika de ye beto ye besere gya hwakọ sebe ma mpire se minua nya bi miso me kwa koku ni pa agibi mama bi nsi da wate ti wada wuro ma sero bebre nananom kan ho obo ade nta wachi anyamba na ne obuso bia enkonkunim die fa maye na nipa ne ye be se akura ye didi wato be dar bai bonse ma se ndie kada che wada wuro ma usoro mu a mfa ne nyo krama na o monica sa no me don asi o won gbe no mase e kwa kwantum sem de esinye de abofo konguro ma kani nya de anka na nso ana me se kon ebesi bia hu de na di kire minti me hunu ho modem mo pa eminim se nyam a ka bia ka ti se de amedi nam ha ya betima ba me sum nti me damase pa ko an koma me mani so se nka ho amesusu ma da yi an kire me de a ka me hunu ho adwuma ho ye sa de tie so de na di nti ma hu sampa ho akon bi ma no so nya ko keto a damase aburu mo kasa kada ke usu twa kare that's him kada ke bafo nananom kan ho wate amen na de obuso bia yenkwanim die amen ya beduri dia sumne ya sumu ade an shawo we are wade pa ese we mu zi nyam ye nti bafo me da sipa na
tete amamre tete obi ka tete obi Sa som na nanom doma nkoma som he sa eno ani o sa na yenso efira kuma pam se de besom kranzaman Ghana man ani wiase afa na nyina no ma sa Ghana mamre ne amane ahodo a sa de tie etwagu a aduna we eye nyina tete doma nkoma som 7 mperaduasa agwempa awode venante kasapa awode venante ina ma onyini che brasier wa mmere wo ho ase ya wunya ade sebe nipa ante se de nkura wo bere wo ho ase awode chew cha srew unam nyina yesumpa yesena hunya ade ti srew unama ufa abotere bibetima aba adwuma we nsohwe huo mu no enya nsohwe ketewa o onjere wo so ha be pai wo so ha ibegina nanso wo di adwempa de nama ubenyina che nche bibia gina sene wo hwe wo husu ye wo hwe wo husu ye na wo prepare se gemu na wo beto sa bibia ne a dana no so asese ya be ma ye nkobu mfa so na chena nko anga ze ne bo suma akunu na wo nya abotere so ma na wo be mu wanyina che so mebu o ne ya dare ne bosom eye som mebo o ya de emu ya ya dare ne bosom enya bosom eye som mebo ade a esomobo mo bafo we die ye nchere ho ebe sere kwenya sisi we wi amamere na ya tena se na ya sheda atwetwe nkomo afa no nanom so ho na wa kire ye nimdie se dia wa chase a o kire nkomo e be de ndi fa we die ye wie na nanom amamere amamu die na nanom adidi menim se betimi atena se ahofo nya ma akiri animdie die na ya twetwe na nanom so nkomo sa na tie onso odi unimdie a wo no a kire afoforo mu wi ase afa na nyina na obi a wo hwe so ahunu se pema pem TV die ye de ye sombosom sa na tie nanom som ni nanom som ni yo tete duma kuma som ni yo sa enti se ye bepie nanom abusumfie na minu ya nete nanom ho ajapade ho de a ete sa me ya na mete ho sa na tie na ese me so mi kwa achiman ese bi so etena fie sa na tie se minu ya ese mi so mi ye na me bua na bi be kama kasa oya de na wine yo ko ya wabo ho adwuma me ko kra ma dure chiro kra abusuafo ya mama kwaba aha aye pemampem TV so aye mosomfo agemfena oba platform yi so a edi ameje so aye agemfena na yabohwi aba opani kese enchin aye no ebetwetwe nkomo afa nanan mamamre ene amane ho enti mesrew se oberwen waso na watie komotwetwe mu na ene yebesua de pa opani kese ya mawakwaba eba pemampem TV so afuma nanan madawroma opani obema woni so makasa minimza ode o bema eye titi ana bidini wo se so man de wo bema nti nana ma ho me no so na afi de kire ade kakra mpacho obebu odin amaye efem nana kwakurai nana we de nkomo twetwe die nkasa te se ye wo fia da bia ye twetwe nkomo sada tie die nkasa sa se de wa ma ho me no so no ma ho me no so na nkomo twetwe no nana kwakurai nana me se ma 7 biasa wosum enye izi sa so nimle nkra hu na hu sai ade ketekete bi sa enye suma ye bete sofu beko hwana beko ejina katache no so na umfa ye nya hwe so usende ye dia die sie hu ye dia die sie hu fa mudi nim die sie isane ye dia sie hu fa nana kwakurai ya ba wasan yeso enim se yo bienfo mu kwani eni ntire ya twe aberewe na ye nemafo de e ba nananom som ho sa ya ba mu abu sa na tie ya ba mu abu se ni nananom mu gidie die ntire ho ba mtum ene no nemafo no ye se abefu mfidi aba mobile aba computer aba na burenyine ye computer ye ka na ote he ya abusumsem yeah maybe say was real once mobile na nkasa kita nkra ye bosumo sa video na kita na nkasa ye bosumo start ne o mpe o de kan wanya adwuma ma sa
Say na me kana what you say. How far chief for him when you? Ejuma. Abi je na gita we ya. What to say? Mpenfo ya da ro ma. Me ba say se battery kolu no one charge ya Enya ejuma. Say what you say. Ade bi betima say wo mu. Sa na katache o di fi kana. Ono so be say wo ho. Say what we say na ade ezi dia. Na say na nanom som no. Ehia kronkron ye. Mo. So obedwira ho. Obi adwene ne say wo suma wo ye bone nipa. Enti sa. Ade egu o chirifi. Me yere say obe me nhyamba boa. Fi kire se bone e Bone. Ade fi bi anye se bi akoye fi na. David. Ana wa sanso na o David. Fi ejina ho mabone. Ejina ho mabone. Di so osum na nanu so. Kafracha. Kadache no we. Sebe ba yira yedu akora no. A yetu. Me se me ba yire me bankom. Sa utusu obetu no koroje. Se wa hu se bankom odi fi aka. Odi aka no. Nde e titipu na ko fa bi we. Ni na akora ese ye di aduro. Sa. Nti bofo. Mfo sum no anye bete sa. Pani se we di ye di bitwere mu. Yeah. Na ye be se. Oh. Ye be sere. Yeah. Na ye be saw. Odoma nkoma sem kakra firo nti. Wo she adwuma yi ase mfie dodo sen. Akoma che kakra. Aye kura me ko 20 years. Sana mekan. Yemfa ne se 20 years. Se nti se we di adua 9 num kura mpo na se adi kura na che se odi ma akoma nim kakra. Odi me fa ne sa. Nti odi mba se adua 9 num kura. Odi ma adi nu. Na me si so no. Adwuma na ma ne je ho no. Adwuma na wani je ho. O passion sa na ti. Nti me pese me bisa se eye fiade ana se enam se wani je ho nti na okotu abosom se obosom mo dabi eye fia japade sabe na me wo fa ye waje ne nam fo ye waje me ne ye bibi a ona ma me hunu na diodu no yina mo diodu a champon diodu mo ona ma me hunu o mo yina o ma me ko hunu ko konfo ko fisu no kwame atia no nti na sabe uye bone a bebe kan okoro na kyerɛw upie ba bi kura na ba bebe kan okoro wo ma kyerɛw ti mama ni je omo ho no fa say ajaku sum wa bere de me ma bere nya kwa sa no so shira o sa shira me o de me nante kakra nen pemfu ada woruma egusu aye da so mu no ansa na ye kasafonyini ye betwa bere wono sa na yinim se unimte e wona nanom som sa na tie na akom ani aduru anya konfo uko gire dwam a wonkom yo sa David ikura me nko dwam nso ne wo be gire dwam ayan untimi nyem kwata sa wote yaze enye se ugina dwam twa ho ana se wakom obi tu o nsi dwam nsa nso adwuma obaye ne gina dwam akom tinyefa se ne me kan wote yaze nti somna de wo soma yutim fita ma wutim nya white na wano trampa enfu awonti ade nti die na wo dwen se ye nemafo no som no ye tunejeje mu aye mben nananom som no nti ye yira ya mamre ni ya mani wa yira o ye se ho yira bibi ye hwiri bibi ana se si ya me bi se o se so ran si Yesu wa hunu ne da dabi wa hunu sa ajenkwan ho akan wa hunu ne da na nananom ni nyina aka safa nananom so se ye hunu omda ho se ba musuma ni ye hunu se be de wa hunu no se si ya me bi se wa de bi o ka frache oba ade no obekasa kire o difiri kasa no wa bebuom kasa no wa nisuo kasa no wa aso nti wa ate ase nti se opa kire se oba ade no ne fa bi ni ho apon ho a ho de ekasa fa ono ande enwene ye ono ande de ba asase so se Yesu a wo kana sim so se ofa no so no ko oba ade ho na wo oba ade wa hunu ne da me hunu no ye Yesu me ni ase wo se Yesu bi san se wa hunu twedi ampon ne da Yesu kura me hunu no na oba ade na nso ka frache ade e ute ho a oba hunu konfo ne obeka bia so Adris oya mamere so ami hunu ni hunu ni etuam tesi am twa kwa amfa agbo sa amfa na wokọ na so afun se wa hira wa obey dem so hira wa na hira
Sɛ wate ase Ọfọ bia. wate ase. Eh. Wate ase. Afei no ofa so aba. Well. Ọfa ye mo kwa ba. Abesi wachi. Abesi wachi abo bae. Ho ye ba. Sɛ na ebe kan wate Wate ase. ase. De ọfa ye twetwe nkobo kakra. Na la so me he. Eso ye de akira mansa ehunu sɛ so me he ye. Aha. Nti sɛ de awoka o kyerɛkyerɛ ade. Na bebe sɛ yɛte bibi ase. Sa Akom ɛne aduro. sa Difference bɛn ne wo mu. akwam ne aduro. Me ka sɛ obi yɛ konfo wɔasi otwa ne ho suma awura no. Ɛne obi a ɔno nso sa ne yɛ komofo suma awura no na wɔsane ni hahama etimi yɛ aduro kan na kom ho he. Me fa sɛ wo yɛ nipa baako. Sa Suma ate wo. Ara gara jim baba. Baka ma me zo mfa no. Ana me baba. Sɛ brothers. Baby akra mo apija aduro. Wan to be for. Sɛ bi mpre dua sa. Ba jwa sɛ nkoko wa. Sɛ wa da wa. Wase. Nka kira mo sɛ. Afia hia. The mercy kware so. Enti menka kira mo. Mo frafra na obaye mo obaye temo sɛ nkoko wo. Bofo ba o mate. Brantia wata uru. Ande ntra wo smata ba. Amata mi uru. Na na sɛ bra. Wo ba wo besu ha ya wo ba ko. Nti wo pa ka wanu tu. Na de nti a wo to wa wo no wa ne wo bi sa. Na ne sɛ Man wo besu di akwate na ase. Mesero mansu. Go be ma de anti ni su. Asam wo kan sama na wo di su ya wo ba da. Na ta uru. Wase dia ni ayo. Na kwaje bank bosia bi. Bank bosia na kasi mtu ya mo ba. Ene mo kasa kama. Utia. Mtutua buru. Gara jewa. Kasa wata uru da usu ta ba. Wata ya kada chata uru. Amunim so bayana dum wa. Wase ka sa wo kan wo su. Wa fada kramo. Kunin sa kramo bayana. Mbasa waye. Ta uru. Ani wonti ya tawa. Ni wase ni eja su ni. Sai wa fada no wo nin sai wo be ya mo ndira wa fada no ya ni kan wa no. Yawa. Sai uye priwa. Ana kada jembo wa. Sai mpira da sanwa. Ani dia takuwa. Unda ja. Sai nyan ta kwata wa. Ana kada jembo wa. Andu wabe jaga ta chata wa. Uchi yanku dim dia tawa. Ana kada jembo wa. Wot ka priwa. Ne mka ta me sanwa. Wase. What the car? Sabe car ne be da wo na wa tua. Enti na enyan tokwa. Enti ena mo kaa ho ne ntokwa ba no so afra kramo ato kramo de be ye na dwuma. Ta. No be hata me uru. Abeta mansa. Uchira wo. Ana kada jembo wa. Nase. Obo anoba de ni dia ni odaro ma nefie na ye somda. Ona na so be kra so utu kwan kakra. Ya obe no na se oba na oba besero. Nti oba wonsara. Ni dia ni. Yawa. Kada jewa. Bofo. Ya fraje ku fewa. Ya mra kwa ta wantin wa. Ana kada jembo wa. Go de yo hunu yawa. Ana ngwa ba. Mra bon. Asa medidio. Amani garu medidio. Asa mata me uru. Asa utu mirkati ya. Amata mama zawa. Ba cha ta uruwa. Ne mriti yawa. Bikura baby abta uruwa. Ahungo ho. Basra ko baby ya tawa. Ko ajirwa. Ajira mawa. Kafra chawa. Amfia tawa. Amfansra na tawa. Ampe mo ba sunwa. Amu na ta uruwa. Awan ko ne ma. Amu ko mtutuwa. Sa wate. Kofo ba cho bro nim kakra na. Ya sere okware die afunyini nti se na be yo obebam kama. Sai ntam su mi bana ya. Wachi. Afunyini wo wachi bofo. Ana kada jembo. Aje so ye say. We de wa ma ye kware. Dare ho kakra na ma san gunu. Abeta me nuwa. Abofo wa ho fe ni beso de kira mansa. So do wa ho fe kira mansa. Na bi ase nyina hunu ho. Ewoni munyam. Ashire biasi nyina. Ta uruwa. Kwani nyam shire biasi nyina. Mateni ya tawa.
Mate pa. ko ba gina mo wa an pe me ko gira ta ni wuru we nya krafi wa e be tuya ka wa man san ina ta wuru wa ana ga da jembo wa an biya an mu fina ta wuru fansra bona ta wa an mu ban su wa an girwa Jima ya. an fi sai mun pe ga wa ta wa Before to ase. wa ta mi wa Ya ta ase pa. ta wuru da ba ta man san wa Before na wa duri de ka bibi kira man san. Na ba musumi ya ba mi na yetimi na yede ko amanfo ba kasafonyini so. Ntoro aza enti ama binum kure nya nananom gidi. Nanso mmeba na mrante ya ba yidi. Yenim se nananom som no. Doma nkoma som eye. Wo hwe ne asofo binum kwara be fa so bu nipa fa so. Nanso nananom tumi ni be besere o. Asofo apa preach so na tewa anyam sofo o ta hiwa awonwa Obawu. Onyame sofo fa me preach Onyame sofo fa me preach aje bibi shaufa na sio aji Onyame sofo fa me preach sani ube uno sana mizunga kwa wate sofo fa me preach kada cewa Sofo dole mu rete yawa sabin fere bai san wa ya buwan mu fiwa ya buwan mu man san wa na mu ja ya sai da cewa na ko fa sofu no ta mu guru ana mu hadi din yana ta guru kafura bafo ana ga da ce buwa ana mu bawa na mu ja fa cewa mu ta guru an wasu su an mu fisika sikan su ta guru wa Kwatina se yo ko ubetimi yanko ga da ce ne muka mata hannu wa ya bra wa ana mu bawa sai muka sai ka je bafo yawa on sa beta mi guru ayo je se wiase nyina ehwe de pese uguma wiase hun se nananom som he yesinya akom ne akom twa ho akom ne aduro jawa ta guru ta man san wa we ya rawa an wani ban sanin ya da ana hukum ne sai wa hukum ne kwa ana ga da jemba wa go sai wa an ka mu ana ya zauya ko wa ana ga da jemba wa yawa sai bin fira bai sawa ta habarwa ni ma gwewa wani ba ta guruwa kuma ya kwatawa sabiyo amezi konfo so ya habarwa abusiafo we de mon kafiro pema pem tv yesom nananom tete amamere adoman kuma sem na yesua eninti ya ba konfo nche na konfo bi be bisa se na suma be nkura na esane ayene na atwetwe nkomo yenimudi agese obodi nkyere ye we de dase afrim suwa asu na mfirwa mpo ngamiwa na chame asu ne konfo ye frɛ ne se tene be ya adasa bi ye hwɛ be ne se asu konfo na ngwa gudi se sa na ye frɛ konfo kwaku ana nya sa na bi na wodi bi hyɛ adaka mu ayi ne zo nkwa twere wa ana gele chembo wo da minya hwɛ ngo enim ze ne ntira odi wachi ama so ya aserew senka fo anim kakra maye na wa to pesi yi se wa wate ase ana gele chembo ana ye chiri ne ye chiri wa ana gele chembo so sabio amata huru ya ade beta mu se wa ya ade mi so ani mu inde beta mu sa kudu kasa obeka na ni hia sumpa ya si na we huhu ana gele chembo wa sumpa ese na nyewa sa ana gele chembo wa ya dawa musema fawa we dia tawa mafawa mi gele chembo fancho dabi ana mbo sa central ye bofo we dia abenu ekita fidie ana mseme sena se bin pira bia sa se wo bakwa ebe si da besom ebe si na bia besom ana gele chembo wa obo se wo gbe musika mefawo se musuma hura si ama ana gele chembo wa do sum etania ana yo hwe se musuma saka ana mebwa na meko na mesaka na iraba dabi afia wa ta bazo se na yeso ta wo amemra so ase ne mere ya so before we dey
yɛda wase sɛ wogye berɛ ɛne yɛtwetwe nkɔmmɔ ɛwɔ kasafonyini so ne yie ntira sɛ nananom som amanfo bɛnya mu gyidie Sra wanda. Unta no am for mani wawa and then video am with Katachiwa. dabi What am I? na ate ase Mamma amammerɛ kwan so na obe se obe twa sɛ fa amammerɛ kwan amamere kwan so suma na nyawe we na so fitia tia na watwe kamera asi so na wa ma ho kwan a ntimi ntwa ebona ni kra na ɛnyɛ dese adwuma wo so bia sabe ho na enso na de ya adwuma bi Katachiwa. Answer what? But yes, I waited yet. I waited yet, sorry. I need a dear Benwa. You get to go for how I'm not. How would you say what? nsa so mpa obesom Yammy come to me. ate ase before That would be one. I'm going for a big answer. I would direct my son. Yet I have an attack. sa I don't know what to tower. sa Over the overtaco. I'm the one. Answer you. I was so happy. I would tell you. I'm not very bonny. I'm most of you. No, I tell you when you know. before ba gyere sɛ akomi nyinaa ɛne tumi nyinaa yɛ ahabare You are. I only have that. How many? nyame de nimdeɛ hia si ahabare mu Sumo. nti sɛ nka ɛka aborɔfo a bɛnya mfidie bebree ansana baahunu nimdeɛ wɔ mu ba nananom som de Who we are sick as ye. I got for that check. I'm going to have mine. I chabro for. bɛkora bɛbrɛ ansana baahunu agye sɛ bɛsuso mfidie bebree When you cigar, I was in the quabble. How do you? ɛbɛyie I come at town. ɛbam kama anaa yɛti bam kama bɛfoɔ wo sɛnea woka sɛ Ghana no ɛne abibima no wiase nyinaa nipa berɛ di mfie bebree ansana wɔn anya nimdeɛ wɔ ahabare mu na baahunu adwuma kora wotumi yɛ ba modeɛ mu sane tire so a prɛko pɛ na mudi ahabare nimdeɛ nyinaa kye adasa ɛne ntira ma yɛn so yɛbɔ mo ho dawuro Would you want and I see how bonny you too for. Now until I have an associate. No, I did one natural. I'm a worker to say pain. I see the pain. deɛ ɔka yɛ nɔkorɛ na ɔka yɛ nɔkorɛ 7 previous hour. I can actually, I would not go. We see me cono. Yes, the guy. Now so one and they have an associate. You know, didn't we? Why not you, Shana? ntira mpanyini bu bɛsɛ yɛnkwati aduru mmra ne ahabare mo so ne a mowɔ sunsum mu a monim ahaban mu nimdeɛ ɛtumi a burenyini deɛ adi mfie bebree ne hunu ɛno koraa he ɛyɛ deɛ yɛyɛ kura he ne wɔbɛfa no akɔhwehwɛ mu ahwɛ deɛ wɔ mu na mo deɛ ahinta he ne mo da n'adi prɛko pɛ na mo de asanyarewa na de wo a wɔasi agyegyin ne wɔmmɔde mmɔ nti kafra chawa ahedi yare fo aba asa wa ye boni o onye boni o afela ho befre katachie na mahwe sa wa ye boni wa ana me bwa wa ayɛ ana ga da je me bwa wa amba ba an kan woni a e de habra soso na wanyi waso miye ana ga da je me bwa wa so ya bɛyɛ nim ntira ana ga da je ne mka mata no wa an sabi o uni ya da wa ya ta na ba ana me bwa wa na uni ya ba beduwa awonte apo wa awu ana ga da je me ta ban so na ama ye boni wa onye bɔne a abɔfoɔ na fe ya jibo sɛ wode agye am say sabi o e di boni am boni he am jira ma se bɔfoɔ sɛ nipa nte ase yɛ different wɔn sɛ bia wɔ ne som wate ase som nso egum ahodoɔ nti deɛ ɔno gyina mu ɔdwene sɛ wo nka ne ho a wode anyɛ akwagina abantire wa na odi epe bibia di wa ana ga da je mwa wa na na mpem pon awanya mama ne a abayira elsa bi mpire duasa amansa ko wa no ɛsɛ yɛanyɛ ɔno berempɔn amammerɛ a yɛbɛsɛ dɛ na ɛnsa akɔyɛ bi wɔ hɔ a ɔkɔgye adeɛ na abɔntene de ba na fie deɛ but ne wo fie no ɔnhwɛ no tumi no ai wɔ hɔ no wanyɛ na mamara wobɛdɛn na wɛ afie be ana hu so jawo abɔntene deɛ wohwɛ ne yie na fie deɛ wato na gyagya mu a fie bɛn ne yɛnso gyawo fie bia yɛso gya wɔ afie be yeso jabia abaye ni mo bɛyɛ wo ma o ye ai pa membre po meku ana dabi na wan fa nya de pa dia sabi o se mpa ofirifie o ana ga da je mwa nti enim sentira wo fie na wo boa na wo sene boa abɔntensofoɔ nyinaa na ɛwɔ sɛ yɛnso
Yeah, some be as I say, so some sing and another man in Yaman. I say, yes, some pure. Ah, good idea.